Adom Trotro Prince Uswesi do wala pass sia na sambisa wo bisa ne se bema yade pa de fie ya wafo hu so obey ene wa hwe na dwuma kro beja no wa hwe no nenso akobọ mama ne mu bidi ahwe a okopeska ba no waja ho na obey bresa tie no ne question na ye bisa no me papa eja fori de nka ho tie nkomra yenti wo so Prince yenti de omo ken Trotro ena etwegum efi La Paz ene ye topic a yekita ne se edi enti ana se okunu ene oyire etia se oyire eyare a okunu no entimi entena no ho ema aware no enko ewiye for better for worse enye adwuma na beema no akofo oba afoforo nanso no se koye se oba ne de a obeema ne yare a oba no etimi enya mre etena beema no kopem se owuo ebetete wo mo entem edi enti ana ema no eba ne saa yo openi me da wase me chia tiefo nyina na me de metimi aka nyina ne se saade na ya na esi no enye se oba na se be ma ye nipa suban oba bi wo honom a ni kun yare a ontimi ntena ne ho obekọ se de me kana se nipa suban na oba bi nso wo honom a ni kun yare a obetena ne ho ahwe na kosi eye na eya setena oni nipa no ye den percentage ni mema ni bebre ko percentage no mema ni bebre eko but de me pa kire ne se eya na gina setena oni nipa no ye den etie so se bia uti ho emeti ho na kakra o me ho na kakra e wo me ho no me de ma se ma wale ba mienu miensa na bia ayi ne ko no sika ne ko no akoko oba ba akopẹ oba ba akopẹ no oti ho no kura no okai wo ni tirim se unya sika no o de be gro me damase enu nti no se bibi sa besia ya na odwe ni tirim se wo kura no sika ba ya kura no wa hwehwe papa bi o de hwe no enu nti na eba ne sa na nipa na o yeden o so oja ho yeden e de ko enu na ya na masa na ma bebre yeden esisie no Michia official panso the entire sometimes animal na emema ne bi ye ne ema ne bi ye no on say aware no efi asase no say nipa no oni nipa no ti good times e wo fie na say problem bia mo dodom ho a e be din say oba ne betimi agya wo ana e be din say be ma ne be gya wo omo dom pa so dwane jan ebi omo dom ho a e betimi fi oba ne suban oba bi wo ho a o ware be ma on pese na busuafo kra be fie enti oyare sa na e ye den say onu kwa be den obehwe no one of a man so yare no e different from mema on say a man wa abadaye be ma bi wo ho ni abadaye on ye mema ni bi wa ni abadaye mema dodo na na se be mema ni dodo no e bi ni abadaye obi obetimi atra no ne yere ho ahwe no akosita ma ne yere ni bewu obi won so a sa ne ma no ohu a onpe obi wa na yere kra yale kro onpe so bebe no on nte ye enye se wa sheda eye titiye no ejade ameka no atiase eye ntetiye no eti no eye January no meka ne se January no esuro bia ne se de tete no e wo fie e no de aba ware nim se otiase eti se sisa de na obia wo standard ogina ti se bia obehwe oba na one ne betena se ene oba na tenase abobra aye bibie yare kakra bi bape na osuro yare enti no ombe oba ne da alright ema misun kabi mema na akamode Pacho, good afternoon. Pamucho bebre, meso masam nchira sense. Oba wa badai. So ne no kunti a obi ni ho obi wo ho. Oso Ayi so be ma no ne na tena na. Bra oni obata ne nchen on ne tena ye. Ayi so bra sika ba ye no. Wo hu se ye ne yiriwe e na oye oba ma no. To work for ba fufuru aka na yere ho na ne first wife no di nani je say o mena nim kura wo akotro second wife ne nchen enti say yale abo na ba no so atena se ne wa hwew na me mmom pa de me kun no na akofa second wife na o di mani a ne kure wo hu madwen da efi say do am de do no wo be maso ate awale wo hoi ya ware sanke yin na ya adwen baako bibia yan baako sabe wo yare kra sabe wo kun so ba ho a anya hwe fama no
na wo de man wo de opa bia wo ye man wo sini niam wo sini boxer and sporter ne bibia wo ye de so oba ye bia na se be man ne nso a ya be man ye sa yare wo ho oba yare a oba yare a onfi no na okọ onfi oba no on ka kumato emi kura nkyere no oyare kura hospital kura no okọ se onibi na nso na o de hwe oba foforo sa onya be man wo ye ti wo fie wo se be man ye tie be man ni ti ni se o yare obi yare a wo be hwe no sa na oba no so wukun yare a wo so be hwe no so be man ni bi man bi mo fon hospital mu na mo ntina se school boys na se mo nua mo be de ba aduane na mo dia mo mienu mo ntem ho ase be be wo ha oni sika na wan ya kakra wo dia ye nkwan no o se na menim ena ye de ena mo kowom ena we wom ye nwale saa yankopon se ye na ye baako ya bibia ye baako oba mfa no nkam ne ku ena be ma so fa mo kan wo yere ye na se wo nya wo ku afre no oba no be ma so nya ne yere on frɛ no men fa nkam no apart from se bia wo yare a wontum na oba bi wo ho dia ono so de on yare kura na o se o yare oba bi wo ha da o jibi wo no ku ho no na ne ku nya ye no se men fam ho ma ye ne saa ye ne be ma ntena saa se oba no why mre no ti ho be man ntimi ne nkompem eno no ebeboa men ne nkompem o yare dia ne nkompem be man no benden o se o hye ne ho so o hye ho so first no on yare no de ma wo sisi a wa hu se o yare esi ana ekua on ti saa sisi a bibia chia kakra ya me ya adom no nya pomedin a mo enjoy na pomedin be ba be say 10 years time be man obetuma tena wa akopem sa amre say for better for worse so nanso yankopon ambo ne se o yare yare akofa na chi o se wo yare yare akofa na chi enti saa sanya wo be ma wo yare a mememfa wo chi no saa na me so me yare a wo mfa me chi sanya se ya no wati ase sanya se ya no na wo mehu se me yare da ho no wo fa me chi a ma me wu a me wu ko no se sama wo man pa ma de ba boku achi mu wu ene me mai oba ma tiefo afisi apa afisa se ne nyame aye adom e date ase na afi adom trotro bibi ekoso topic ya wodi abai boni bi anim na de tiere se ewi ase awale enti ase na yale de ewo manipa so na de wodi bai se de ewi ase sitie no ene ye Ghana ha no no ye hunu se obi wo no mo a moso no ye ka se emema nye ema so nye ema so nye pa because me am ehunu bi wo no be ma no yale a oba no eja ne ho ema be ma no e de ahomete ewu ye so on this topic we no ade aba no me ntimi ngo gina se ya me ma no ene ye nye ema so nye enti ya ade a ye nyina no ye mfa ntu ehofo asemo a ya na tam bia wo de ba ne topic we no e ya adesua ma ye nyina se sisi a wo te ho no mo a obi nim de owuo ebeba no so first ana yale ebeba no so first enti said ya wale ye nti ase ya understanding no e ba ba so a ba ko nya abotre enhwe ba ko no e ma ahoto mra ana se na me na beto no nsa afre no a on frɛ no said ya be ya ye nyina no e be ma nti ase ne bibia na ye adwuma ti me de masam kakra me okan no wa me pese me kasa akwa akiri me pese me kasa akwa akiri kura ma wie masam ka na ene Adom Trotro aha ana yede AC wonso a wo fi a wo so etwegumu eye futuo de ma ho me nso amete eye futuo de ma me se Trotro no eye ma mate no eje so se aha we